kopemu ewo eye techiman eye Mesidan na Twi Brempong II na Kwasi Twi Brempong II wasi ahimfie kase pa amaye manfo a wo mo ewo Mesidan na eno ewo eye techiman north na chese bunu east na ababe ya de a efe frise nana anase obi wo manimu na wodwene ne manfo mo kane na wotumi ye ade de mane manfo a aya na wo se abasobo eno nti ebrene brano na yatwe apin wo mu se de na hyempanifo yi afunu mu anase hye wo mu achi ma wo mutumi de samwa kase sei no de eboa wo mu ekuru yenya no ewa homa no so ne metwetwe nkomo ne ahwe ade a anase botaya wogina so ma wodi sisa ahemfie na na tebe nka mo akwaba yo mede so mede se bibia boko nyame andam yetiase bibia boko yede nyame ase we de yenya ne nteye ade so a efe ne so yani se wasi ahemfie kase de maye manfo wo mu ewo Mesidan wo yo henempon a wo hwe eye ye manfo wo mu ho so no na ewo se yetumi ene wo twetwe nkomo na yenuanom yempanifo bia wo mu nso etie yen no se nipa ba akofo wo tumi eye niema na etumi kwa akire saa afoforo nso tumi hwe ma wo mu nso tumi di so eno ntire ne ye ne obetwetwe nkomo se ye bisa se edie pa na hye wachi ma ahemfie kase yi utumi ekukuru di si ho yo medase na mache watifo yo medase na kwanya wode amame mama ntia miwura tetima man hene ana mama man hema ana miwura nom tetima tankunja mpanimfo nyina na machia me krum so mahemfo mehema na mabushia panyini ne tiene se yewura tetima man hene wode kru no hye wonsa wode kan tuafo se onfa makwa ana nya obi aso no de sa dwumade mbehyenensa mmode ma obi a obo ho mmode no wabrabom na wo botayi bisi wani so na wo ba na kurunu na nimpuntuo na nenkan ko na wo behwehwe isa futu na wodi tuye no na ya nso so mia nso so esese mehu se esese me bibi ede se me kura ni bonyam nti meba ya mehu se me kuru no ade etenze tourism center na the tourism facility bi any one year abrofo ba befe anase timamuni ba befe ahwe ni so ade te se waterfalls no me ade ne bi ni ho tina esese ya ye nimdie fa kwan bi so kriti bibi na te se si ahimfie na misi ahimfie won waso a ene be mani pa fie tichiri ba bi aba be taase ne so atomi kunu tonpa ene ma yidi si ye ni so a yedi se adwumadi na measure when I say many leaders so many resume say but I know so yetimi achieve when I say yes aka bi ni say agina so ma me ni aba na wa frɛ me say yini hu nkomoyi ntina ye kyerɛ say de kukuresha wonsa de be say wonsa ye kuru ne japade ne wa so modern mo no na se so de boa ma kuru ni tumpon ene ma yetimi aye de yayi ne zo bisa ya kakra de o no. Oh, nana pia o. Na ensembisa no do so ne nso miensambi na sene watubi asidan no miankasa no mini krom ho ne nso e mefe pa eni so de hunu ban na wo hwe animu e de afa wo manfo wo se nei watumi adwene wo mo ho asina kase de pa na wo hwe animu e de afiri wo mo. Oh, de ye kanyina na se achitaya esefata ani dia esese Ghana for yede mampanimfo obi eni hwa yede kru esenensa na so bedi mampanyina o ma ye so obekitiri kru no obi ni hwasa obi a wobotai obi a wade na wo ye ne kasa ma wa hye woni munyam na san so boa ma unya dofofo unya kitaye fofo tinye yesre ne se ye kru mu aye titimu Ghana man ne ade nya wo ma fa kitaye ma na nanom wo fa kitaye ma mampanyine ne mansoafo MP no ne MC ne DC nom na ye ne sa no na ye bobaba so ye kamfo be no ma benya ho de mfoforo esan ye bi ka ho na timamufo no so de obia wo bia de obia gina bia wo aburuchire utikuru na wo konkan wa brabum bibi kura wa bo hu modern so de bebo akuru no sabi ye danka obi shi de cement obi de area obi de bibi abeboa bia nka ne betima ye nka betre ne yayi na ko ye nim ko banasa ye nko aye modern mo
And no basada na makwete say oh ya de no wan hwe ne wanya ayi bi a tese wa mo ho so ana bambu bi ya kwakoba ke besere say Ghana mrante ne yenkuru no ma yititimu no mrante ne meba no ma yinja kasa bebiri atemdie bebiri ye fa fidie tena so an yeni man say kasa tie panyini eno no mwa na mum ye de ni die ye kamfo be ye bo mpanyfo na baso eno no say putupa ama yitimi ye de e tinsei tinebe hwie nyina ne nkamumu ene ba konye ene ni die be mpanyfo na me so say Ghana betumpon ama be kan nyina